Paulo nwoma edi kan a otwere koma Tesalonikafoɔ ti baako. Paulo ni Silwano ni Timoteo di koma Tesalonikafoɔ asafo ewo eje Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo mu. Adom ni asomdwie nka mo. Yɛda Onyankopɔn ase daa mo nyinaa nti bɔ mo din yɛ mpaebom. Na daa yɛkae mo gyidi adwuma ne mo dɔ mmɔdenmɔ ni Awurade Yesu Kristo ho ani da so mu bo asetɔ. Yɛ Nyankopɔn ni agya anim. Nanso anuanom a Onyankopɔn dɔ mo yɛnimu yi a wayi mo sɛ yɛn asɛmpa no amba mo nkyɛn asɛm nko na mmom ɛba ahoɔden ne honhom kronkron ne ɛso duasie bebree mu nso sɛdeɛ munim sɛ munti yɛbɔ yɛn bra faayɛ omumu no na mo nso moayɛ yɛn ne Awurade suafo de honhom kronkron mu anigye agye asɛm no ahohia pii mu na ama moayɛ sena hɔ ama wɔn a wɔgye diye wɔ Makedonia ne Akaya nyinaa efiri mumu na Awurade asɛm no bɔ peteyɛ ɛnyɛ Makedonia ne Akaya nko na mmom mogye a mogye Onyankopɔn die no atre aduru mma nyinaa enti ɛma no nhia yɛn sɛ yɛka ho asɛm biara na wɔn ara a wɔka sɛ deɛ moadane afiri ahoni ho aba Onyankopɔn nkyɛn sɛ mobɛsom Onyankopɔn tiasefoɔ nokwafoɔ na moatwɛn ne ba a onyane no firi awufuo mu no afiri soro ɔne Yesu a oyi yɛn firi abufu a areba no mu. Tesalonikafoɔ nwoma edi kan ti mienu. Na anuanom mo amunim sɛ yɛn kwan a yɛnya baa mo mu no anyɛ kwa nanso munim sɛ yɛhunu amane kane na wɔbɔɔ yɛn adapaa wɔ Filipi no yɛyɛ nam yɛn Nyankopɔn mu si yɛbɛka Nyankopɔn asɛmpa no akyerɛ mo ɔko bebree mu na yɛn futusɛm no mfiri na ada ana efi mu nanso ɛnam nsisie mu na mmom sɛdeɛ Onyankopɔn bu no si yɛfata sɛ ɔde asɛmpa no hyɛ yɛn nsa no Sara nso na yɛkasa ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔsɔ nipa na mmom Onyankopɔn a ɔsɔ yɛn akoma hwɛ no ani na yɛnka adafɛdɛfɛsɛm da sɛdeɛ munim no nso yɛmfa asɛm biara nyɛ anibrɛ nkatasoɔ Onyankopɔn ne danseni nso yɛnhwehwɛ nipa anim animunyam mfiri mo anaa ebinom nkyɛn anka yɛwɔ ho kwan sɛ yɛyɛ yɛn ho akɛseɛ sɛ Kristo asomafoɔ nanso yɛyɛ yɛn ho brɛbrɛ omumu sɛdeɛ ɔbagyegyefoɔ bi yɛ ne ɔno ara ne mma na ɛnam sɛ yɛpɛ mo asɛm yie sɛ nti yɛpɛ sɛ anka ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm no nko na yɛbɛkyɛ ama mo na yɛn ara yɛn kra nso bi ɛfiri sɛ moayɛ yɛn adɔfo. Na anuanom muka yɛn mmɔden mu adwuma ne ɔbrɛ ɛfiri sɛ yɛyɛ adwuma anadwo ne awia na yɛanyɛ ade so amma mo mu biara ne yɛde kan Nyankopɔn asɛm no kyerɛɛ mo muni Onyankopɔn ne adansefoɔ sɛdeɛ yɛyɛ yɛn ho kronkron ne tenene ne nipa a wɔn ho ni asɛm ma mo a mogyidie sɛ nso munim sɛdeɛ yɛtuu mu nyinaa fo maako maako sɛdeɛ agya bi yɛ ne mma na yɛhyɛɛ mo den ne yɛdii mo adanseɛ sɛ monnante sɛdeɛ sɛ Onyankopɔn a wafrɛ mo akɔ n'ahennie ne n'anim onyam mu no. Yɛn nti nso yɛda Onyankopɔn ase daa ɛfiri sɛ munya Nyankopɔn kaseɛ asɛm no yɛn nkyɛn no mogyee ɛnyɛ sɛ nipa asɛm na mmom sɛ Nyankopɔn asɛm sɛdeɛ ɛteɛ ampa ɛno nso na ɛyɔ mo a mogyedie no mu adwuma. Na mo anuanom mo ayɛ Nyankopɔn asafo ɛwɔ Yudea no suafoɔ Kristo Yesu mu ebisɛ mo nso muhunu mo a mo manfoɔ nsɛm amane saa sɛdeɛ wɔn nso wohunu no Yudafoɔ mu no wɔn na wokum Awurade Yesu nso ne adiyifoɔ no na wɔtaa yɛn pamo yɛn nso wɔn sɔ Nyankopɔn ani na wɔne nipa nyinaa di asie wɔbra yɛn sɛ yɛn kasa nkyerɛ amanaman no na wanye wɔn kwa wɔde hyɛ wɔn bɔne madaa nso abufuo no anya aba wɔn so awie. Na yɛn deɛ anuanom
yɛfiri mo nkyɛn brɛ kakra bi wɔ anim na anya akoma mu no yɛbɔ mmɔden bebrebe ani gyina pii mu sɛ yɛbɛhunu mo anim enti anka yɛpɛ sɛ yɛba mo nkyɛn me Paulo a prɛko ne mprenu na Satan si yɛn kwan na hwan ne yɛn anidasoɔ anaa anigyeɛ anaa hoahoa abotire yɛn Awurade Yesu Kristo anim wɔ ne ba mu mo nso munni mu biana mo ne yɛn animonyam ne yɛn anigyeɛ. Tesalonikafoɔ nwoma a edi kan ti mmiɛnsa. Enti yɛsom a enso bio no yɛpenee sɛ onya yɛn atene na yɛsoma Timoteo a ɔyɛ yɛn nua ne Yankopɔn somfo wɔ Kristo asɛmpam sɛ ɔmmɛhyɛ mo den na ontu mo fo mo gyidie ho na amanehunu yi anha obiara ɛfiri sɛ mo ara munim sɛ deɛ etwa sɛ yehunara no na yɛwɔ mo nkyɛn no nso yɛka kyerɛ mo ansa sɛ yɛbɛhunu amane sɛdeɛ baayɛ na munim no yɛntimi nso misomu a enso bio no misomae na mahunu mo gyidie mu na ama sɛ ebi a ɔsɔhwɛfoɔ no asɔ mo ahwɛ na yɛn mmɔden mo adwuma no ayɛ kwa na afei Timoteo firi mo nkyɛn baa yɛn nkyɛn bɛka mo gyidie ne ɔdɔ ho asɛmpa no sɛ mokae yɛn yie daa na mopɛ sɛ muhu yɛn sɛdeɛ yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛhu mo kyerɛ yɛn no yɛnti anuanom mo gyidie ama yɛn werɛ akyekye wɔ mo ho yɛn amanehunu ne ahohia nyinaa mu ebisɛ mo gyina Awurade mu pintin a na afei yɛnya nkwa na si bɛn ne ebetumi ada Onyankopɔn wɔ mo ho anigye nyinaa mo nti yɛn ni agye yɛn Nyankopɔn anim no ho anadwo ne awia yɛsrɛ bebree si ebehunu mo anim ne ama mo gyidie awie ma yɛ na ɔno a yɛn Nyankopɔn ne Agya ne yɛn Awurade Yesu nna ne yɛn kwan mmra mo nkyɛn na mo deɛ Awurade ma mo nnɔɔso na mo mmoro so ɔdɔ a mode dodɔ mo ho ne nipa nyinaa no mu sɛdeɛ yɛn nso yɛdɔ mo no na wahyɛ mo akoma den a mo ho nni asɛm kronkron yɛ mu yɛn Nyankopɔn ne Agya anim yɛn Awurade Yesu ne n'ahotefo nyinaa bam. Tesalonikafoɔ nwoma a edi kan ti 9. deɛ di akyire no anuanom yɛsrɛ mo ne yɛtu mo fo Awurade Yesu mu sɛ deɛ mo anya no yɛn nkyɛn sɛdeɛ ɛsɛ sɛ mo bɔ mo bra na mo so Nyankopɔn ani no saa na mo nkɔ so ma no mmoro so na monim kasa ko a yɛnam Awurade Yesu so kasa kyerɛ mo no yɛn ni deɛ Onyankopɔn pɛ mo ahoteɛ sɛ monyi mo ho mfiri adwamammɔ mu sɛ mo mu biara nhunu sɛ obenya ɔno ara ne yere ahoteɛ ne anidie mu enya akɔnɔ ani bre mu sɛ amanama a wonnim Onyankopɔn no sɛ obiara ntra nkosisi ne nua asɛm bi mu ebisɛ Awurade ne yeenum nyinaa retɔfoɔ sɛdeɛ yɛka kyerɛ mo kane ne yɛdi mo adanseɛ no na Onyankopɔn amfrɛ yɛn ankɔ efin mu na mmom ahoteɛ mu enti deɛ ɔte atua ntie onipa bi atua na mmom Onyankopɔn ɔde ne honhom kronkron ahyɛ mu mu no na onuadɔ ho deɛ enhia mo sɛ wɔtwerɛ brɛ mo ɛfiri sɛ mo ara na Onyankopɔn akyerɛkyerɛ mo sɛ mo no dɔ mo ho na moyɔ saa nso anuanom nyinaa a wɔwɔ Makedonia nyinaa ho nanso anuanom yɛtu mo fo sɛ monkɔ so nyɔ mmɔborɔ so na mommɔ mmɔden nyɛ kom na monyɛ moa mo adeɛ na momfa moa mo nsa nyɔ adwuma sɛdeɛ yɛhyɛɛ mo no na mo anante sɛdeɛ fata wɔn a wɔwɔ akyire no anim na biribiara nhia mo na anuanom wɔn a wadeda no ho deɛ yɛmpɛ sɛ yɛsi mo so na mo werɛ anho sɛ wɔn a aka a wonni adidasoɔ no na sɛ yɛgye di sɛ Yesu wui na wasɔre bio a saa ara nso na Onyankopɔn de wɔn a wadeda no nam Yesu so bɛka ne ho aba na yei deɛ yɛnam Awurade asɛm mu na yɛka kyerɛ mo sɛ yɛn a yɛtete aseɛ na yɛreka ekosi Awurade ba no mu no rinsane wɔn a wadeda no ho ɛfiri sɛ Awurade nara de osebɔ ɔbɔfo panin ne Onyankopɔn totorobɛnto firi soro besane
na Kristo mu awufo bɛsɔre kane ansa na waba abɛfa yɛn a yɛtete ase na yakai ne wo nyinaa amununkum mu sɛ yɛnkohyia Awurade ewiem na saa na yɛne Awurade bɛtena daa enti momfa nsɛm ngyegyegye ho werɛ. Tesalonikafo nwoma a edi kan tinu. Na nano ne mmerɛ no de anuanom ehia mo sɛ wɔtwerɛ brɛ mo. Efisɛ mo amu nim yie sɛ Awurade da no bɛba sɛ owifo ba anadwo. Na brɛ a ɔbɛka sɛ yɛwɔ asomdwie ne ahotɔ no ɛne empofiri mu na ɔsɛyɛ bɛba wɔn so sɛ awoko ba ɔba a onyim so. Na wonnya kwan nwane. Na mo de anuanom munni esum mu na da no abɛto mo sɛ owifo. Mu nyinaa mo yɛ han ma ne adekyea ma yɛnyɛ anadwo anaa esum de. Enti mumma yɛnna sɛ wɔn a aka no na mmom mumma yɛnwɛn na yɛn ani nna hɔ efiri sɛ wɔn a wɔda da anadwo na wɔn a wɔboro anadwo. Yɛn a yɛyɛ adekyea die yi mumma yɛn ani nna hɔ ne yɛnhyɛ gyidie ne ɔdɔ nkataboɔ ne nkwagye ani dasoɔ sɛ dade ɛkyɛ. Efisɛ Onyankopɔn anyi yɛn amma abufuo na mmom oyi yɛn sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo nti yɛmenya nkwagye. Ɔno na owu maa yɛn si enyane o yɛda o yɛne no ntena nkwam. Enti mututu mo ho fo na obiara mpia ne yɔnko sɛdeɛ moyɔ no a. Na yɛsrɛ mo anuanom sɛ munhunu wɔn a wɔyɛ mo mu adwuma na odi mo so mpani Awurade mu na wɔkasa kyerɛ mo na mummu wɔn papaapa ɔdɔ mu wɔn adwuma nti. Munya asomdwie wɔ mo mu nanso yɛtumufo anuanom sɛ monkasa nkyerɛ wɔn a wɔnam basabasa. Monkyikyiri wɔn a wɔn akoma etuo werɛ. Monsɔ wɔn a wɔn mmerɛ mu. Monto mo bo ase mma nipa nyinaa. Monhwɛ na obi amfa bɔne antua obi bɔne ka. Na mmom muni deɛ ɛyɛ akyiri daa muni nipa nyinaa ho. Momma mo ani nye daa. Munnyae mpaebɔ da. Monna ase ade nyinaa mu. Yei ne deɛ Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho. Munnum honhom no. Monte adiyisɛm atua. Monsɔ ade nyinaa nhwɛ. Na monsɔ deɛ ɛyɛ no mu den. Munyi mo ho mfiri bɔne so nyinaa ho. Na ɔno asomdwie Nyankopɔn no ara nte mo ho koraa na ɔnhwɛ mo honhom ne mo kra ne mo nipadua so mu a ɛho remma asɛm biara yɛn Awurade Yesu Kristo ba mu. Ɔnokwafoɔ ne deɛ ɔfrɛ mo no ɔno nso na ɔbɛyɔ. Anuanom mommɔ mpaeɛ ma yɛn. Momfa mfiano kronkron nkyiakyia anuanom nyinaa. Meka mo Awurade sɛ momma wɔn kenkan nwoma yi nkyerɛ anuanom nyinaa. Yɛn Awurade Yesu Kristo adom nka mo.